Ghana de Shimama Yamamunina Akwaba Eba Sompa 106.5 FM Accra ne eye bosome miensa de tosomienu March 2 2025 aha yesumpa mesam 2026 aha yesumpa 106.5 FM Accra abono nsia ye de no nsia kasebo no ebremo na kasebo e free sumpa 106.5 FM Accra no enam ye headquarters e wokomase eno eye sumpa 93.1 FM e wokomase ayiko 100.9 so wokomase adamfopa radio e wo Paris France takwa sumpa eye 101.1 takrade sompa 103.3 sompa techimai eye 106.1 sunyane sompa eye 98.9 in kranza mense wonom eye sompa 90.7 doma sompa eye 101.3 mankasim eye kingdom 106.1 FM decoder so baby radio wono eye sompa FM live your website eye www.sompaonline.com Kanesh urban radio so ewo Kaneshi market ena Doma FM so Doma Hinkro eye 100.7 FM ekoba simpri mu bemaba anopa no nsia kase bobre ena edru ewo Sompa Accra na ekoba simpri mu ton adansie hu niema no na Leicester Ghana Limited so the yas toothpaste ene ne brush so ma odi chichi osia now e chese wanya wosia bro medima for herbal center Dr. Tamuda so sebra na one for time ento wo yare no so Tontina 74 Mr. T74 ye fani immune booster papa ena just hot kinky dokono papa bi a wonya bi atum sampa 3 Ghana so the packaging nyina nso ye e de kan wo mo na ebo ye chidom am ye de anopa no nsia kase boy asomo ensema ye de mama no pai de de makotene no ebini ensemudie kase bi akoso na ensese ya validation workshop wo mo de agu akono so no adoma boa ama empenimfo ahyase ebo ho empire ye koyenimu no nipa nkono bi na former Askori Mampo municipal chief executive officer eka ho na ababa be pie mu se sabre omoda so demu a empanifo ya asem mu hwehwemu abusia ye besan so awuram abanka samafo e de atoso se de namuso a wosono yoye no oja ahokoye no eno ka ho bi na makokobuo no ayese de aye na ye koyenimu ebiemu no na yesen de tumanim se ono obokobena minta akando achemu se district bi anasa mansin bia no wo mo ebenya adoctor fo mienu na wo mo asom ene enkransa wo benya adoctor fo be se enaisan se atifi ne anafo enne kentampo no na afa nyina nyame de che adeche ye wurofo so bosome mu no wono mo ye coronation kese bi won kransa mamu ba hema ene wo hene ye pa won hontema ababe piem se middle east se wo hye sakasaka ne huroyi a ama ne mu so wo hye se de America ne Israel for de ato ahye Iran so na Iran's for so wo de nam Kuwait United Arab Emirates hono a wo mo chem se wan sha Ghana ye modern bo kakra na ye ba no e besan to apen ene ayire esan se Reza Plavari e de atodwa se wo maku supreme leader wo munwi NSMP kan we no ho ne de so mo sakasebo fi Sompa 106.5 FM Accra ye ne de kasebo esomo no pay eyeme de nyame ye hira no Akosua ago Aboagye obetimi so frame Akosua nhira me ne me doba triple eman Aboagye Apam Dadaa afi yanye brena ensem no nkyire mo yemfa mawo enhyemudie kase bi ko so wo mayimu na ya so ye hwe ema mofra afi emema ka ho asetena mu yedie ho bambo ensam so Ministry for Gender, Children and Social Protection na enomu no na wo mo ne UNICEF Ghana eka bomu ede dakoro enhyemudie bi a esan so ye nkyerɛkyerɛ ede eto ho ana wo mo de validation and final draft of the shock responsive social protection strategy and SRSPS na wo mu twanitia na wo mu sisa adwumadie we no ebeduma boa pa ama etoda enema binum ekokɔ so ewo afiafie mu a ye huntade ahodo a ye di hunta nanso edi nipa ewo ne nyina no etimi aba fufuom anase so abie breko a unkobo amane kura no a na sense na dikan ada ho adie isa sabre ayeko digitized world no na wosi ye bibia nso no etime eforo ekọ wiase nyina pa ne so bi na ekọ ana ekọ ne papa so
enam saa ye so maame Agnes na Momolate wobobo nsam so pa ekyerɛkyerɛ sɛdeɛ ɛtɔda pa ye mpɔtamu ahodo ye society yetim ɛwɔ ɔman yi mu no enema binom kɔso a eduba bi a wo mo a emmere ɛwɔ society no mu no ene yedidi wo mo ente braso sɛ yebetimi aso wo mo nso nsabi na agya wo mo atimi epagya na we nyinaa no Dr. Afisa Zakaria ya wono nso ye chief director edema MOGS SCPS wono nso kobi na enkasaye mu no ene wono nso ba be kyerɛkyerɛ de nneɛma binom agu apono so afei ma me Francisca Atuluk na wono nso odwumadi na se wo director edema social protection directorate no na ne nyina mu no wo bɔ mpanimfo aba so sɛ adwumadi ebeduma boa ahyɛ wono ma emmere ne den ama wo mo nso atimi aya abrempɔn na afei wo mo akon ede ama onyi edie na wo bɛkɔ so asere sɛ bra no enkyerɛkyerɛ te saa nkɔso sɛ de bɛyɛ na wo mo ebehu wo mbenkum ede afiri wo nifam meka wo sɛ ɛkoba simpiri mu ba anopa no nsia kasebo ɛna wuti wɔto adansi ho niema tontina 74 mixture immune booster papa Leicester Ghana Limited ya toothpaste ɛne ne brush midimafo herbal center ɛyɛ Dr. Tamoda so a wokɔ de time beto yare no so ɛna just hold kinky dokno papa bia yɛbɛtimi ayɛ package na ma wɔyɛ 3 Ghana cedis na ebo yɛ chidom ame yɛdi anopa no nsia kasebo na som we free Sompa 106.5 FM akra na sabri yɛduru high court ɛwɔ Kumase high court ɛwɔ Kumase esi gyina ɛsɛ nipa nkunu bia former Askori Mampo municipal chief executive officer Ali Diseidu eka ho no yede subo bi abo mo ntie mfom koto police kukum na no achi na bail na yede ato mo so mo mpesika emfa meto so na sika ya kyekire ede sa wo mo kon mu no eye 800,000 Ghana cedis with 3 shorties na no ena mpanifo chem se ni nyina ne se asase bi ye aban dia na yede besi ayaresa bia no ebra na wo wa aban mu no wo mo dane nte sa abosoma kote sa asase no se yede free hospital a ye betimi aton ena asase no so esa be pie mu se yede krata bi ba se yemfa nsia yaresa bia biem dia yede ma nananoma hemfo badwa eti enkrata aseme fansa ase ho no court no susu se ase fake bi wom na se falsification bi akoso ya hyeda afa sebo akwan so aye yenkrata bi a ensem fata no ntine de 12 charges no yede abo owura Ali Diseidu eni ne pankro a businessmen ahodo eka ho na no na mpanifo chem se asem no court no bail ne yede ato wo tiri so no besi ne wo muntimi ema ye hunu nipa a wode beto wo tiri so ama omanya wo tiri adidi mu na saa asase ye 10.54 acres no ampanifo hm se wo mo eton in 1999 a Kumasi Metropolitan Assembly for je saa asase ne se ye de asase ne ba ye aban dwumadie afa de papa ye bre o ye aban kra chepanyine no wo mani ba wo so no wadane se asase ne se ye mfansi ayeresa bia biem afiri hokora a ye betimi dia ye bibi foforo na saa de na ekoso 2020 ebesi 2021 eno ho na nkrata se mefa ho no wo mu chem se enkoyi asabre asem no kopie court no ahyese ye mo mu bail nanso sika ye de ato so no enye sika wa esese wo mu tua wo mo ayabo wo mu subo bi no eka ho ebi mu ye businessmen a wo mo eyi wo madwuma asa subo no nyina no ye de amo wo na sabre nipa wo ye complainant no eye municipal chief executive officer sabre wo sie dwemu Owura Ben Abdallah Alhassan wo no ena semi wo de ekodan court no se nyame adom a bosumi miensen ne de to so dumienu ena obesan atena sa asam no eso abusia eno nsia bre mu kase bode no na Kojojo si company limited wodi adanse ho ne papa aso ya sene no e wo Sompa fie eno ene ye de to awi na aban kasa mafo honorable Felix Kwachifosu waba asem bi so e de a kire Ghana fo no wo kyese de e kwaso sesei chitru ene kokko akuafo wo mu so dwetira wo mu boni nyina no Ghana fo ntie no wo mu ntie ne ye ete se de obi abodua na wo bo wodua wie no wo san ka se enyawa wode wo manso saada ase ne che so onde ompese ne ho bekom kura na de ntia wo ka we ni se de nam so ama kokofo no sunu nyina ne bo na ayese de eye no firi mempeni dada jeje penso na kokobodo wo nhyehyɛ ahodo an wonom de fa so aboaboa wo musika no ansana wo mo de atokoko ya no wonom kokogye ho besia na wosonofo de na wo mbɛyoe no wo mo kokogye busia ne wie de koko abana anka ebeton anya so sika no esan so kura akoye na ase se yenya ntwe kura ye de ba mutimi efa beans no ekire ne mo de obosia na bre yen enti saa bi na kokoye ya enam so ma de esi na wo boso no
o de yentie ne nkyerɛkyerɛ mu no. Since we started producing cocoa in colonial times, government then was the one that provided some limited funding to purchase cocoa beans from the farmer. Then over time the Bank of Ghana joined in, but it became apparent that that model was not sustainable because the funding was simply not adequate, especially as the volumes grew over the years. So since at least 1991 under the Rawlings regime up until 2024, we have been doing what we call the syndicated loan. Essentially a group of banks come together to advance monies to Cocoa to purchase the beans. Now for Cocoa to do that, they have to first of all guarantee a certain level of production after their forecast and then commit sometimes up to 80%. Anti enyanwanwa nanso sabio se umma hu na unhunu se de ete na honorable fellows kwache fosu wie ya no wosan tene den sa se no kwasem ni 2024 pa no de NDC beso mu no na nye de ye nika. Now again, the MPP completely destroyed our economy. If you say they completely destroyed, absolutely, to the extent that because of the debt default or indication of sin, the syndicated loan was not forthcoming any longer. The banks didn't want to touch us with a long pole. So in 2024, they didn't get the syndicated loan. But who would advise you a loan when you have just declared default? As far as 2022, you declared default. In other words, you told the whole world that you were no longer credit worthy and that if you were giving money, you could simply not pay. So the banks didn't want to deal with us. Indeed, the previous year, they technically defaulted on the loan that they took. But for a $70 million bridge finance they got from the finance ministry, they would have defaulted on the syndicated loan. Abanka samafo no Yewra Felix kwache fosu eno wo chese 2022 banks ananka so asene ni nyina no sika nka na wosa abatua wantua ma won nti ewie no emo akwa didi ma ya yensa nka bi ngum untimi nko won ho bio na ni nyina aka ho ene ye beduru bebe yeduri. Meka wo Sompa kase bona wutie fi Sompa 106.5 FM Accra na ye to so akoye nimu no economics professor ewo University of Cape Coast ogwa akropomu professor William Brafo Inseidu wabokoko se Middle East no wo hye ntokwa America ne Israel for the sane Iran fokon nenam so am e bia kan Kuwait ne amaye wo United Arab Emirates no Ghana for ye embrace ye wo na say embrace yourself bibia betimi asi oil prices ne betimi akosoro pa na ekosoro nso a ebi beka yen jaframa ne niema efa ho nyina professor Brafo Inseidu ebo amane se company kasie bi krom wo Iran a global shipping route a ho no wo mutimi de efa fanwo efa ba liquefied natural gas ibi ho na e transit cause se yatum enam de ekoso Iran no yatum ena wo sha global oil prices na mansan nyina fa ngobo no eno so ebo na bekosoro eti eba Ghana ye ni swade hu se single digit inflation no a empendodo aniema bo kosoro na nya double bia ye kakra bi enketenkete ase ko enya sa aniema bagye nsam fi se Ghana de eba fa ngobo a amansan dwemu no eka ye pa enu nti sa brede ye nhye ade ne echekese pa na de ebesi ebetimi asi. The higher global oil prices will immediately increase domestic fuel and transport costs. So the trickle-down effect will be that domestic fuel and transport costs would likely go up, would increase. And when that is factored into other activities, the fact that a number of essential goods are transported, and if it's going to cause them to transport, then obviously it's going to push up inflation, what we normally call the cost push inflation. If you are not careful, it can derail Ghana's recent success in bringing inflation down to single digits. The fact that the conflict spill over into the Red Sea has fundamentally altered trade routes between Asia. Enti we Professor William Brafo Inseidu economic professor no say the ekoso Asia no ema Ghana former yetimu nya dem ye se yete ye ba bi hie kakra betimi aka ye papa esa manse dwemu no fa ngobo no kosoro enam sa ntokwa no a na ete se Russian Ukraine war no ane yese aka economy no ane yese nya nokore no na yese Iran America and afeso Israel war no enu so betimi aka o my Ghana eti we no se ye nhwe ni moni emfa ya namon ensisi a wono so ede to Sompa kase bo enim. Yeah, or live Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra and 5 no still ewom anope ye mo akwa abafo adwenkyere ebeto ho na ye kwa nkransa mamu ense onom ne mekurum ho na nkransa efise nkransa man eba asetena ya ohempopro ebedi nkransa ma so wono mo kenkan ya de etoso enan munie eno achi
se ekoba hema afam nso na no nso wo mo bobo asre ne abasa hwehwe ne sensen a de etoso miensa enie enam saye so ama openso ne piesie ya eto de de ne kura wo no no otimesoma no enkransa mahene na na kwa mbafo a wotoso nan wone ne ba hema na ya asa pama nkoma ya wotoso miensa nyame de kyenya wo foso oboso me ne yewura mu a yankwa ye nimu nuru akiri ayire so ane de etoso nan dwabo kase awiase nyina babie ye pa na ne ba hema hontoma enam saye so ma badwaku a wono moteye no de woda no na kwamna adomako onya adaje ebo ehon komo se de be na wo ma wo nyire si eni ba bia ebete amamre ne amane no enhyehye a egu apono so na kwamna adomako bre a wo kasa no na sompa 90.7 eno won kransa na adehye no wo ho a wo mo fa bie. It is with profound humility and a deep sense of responsibility that I stand here before you today as chairman of the planning committee for the launch of Nkransamai coronation in honor of the Amaihimi of Nkransa traditional area, Nana Afo IV, and his mother, Nanaya Sapuma III, the Amaihima of the Nkransa traditional area. The theme is celebrating 1 year of peace and harmony, and setting the pace for the launch of the Nkransamai Progressive Forum and Homecoming. Today marks not the beginning of a celebration, but the beginning of a sacred journey rooted in unity, reconciliation, dignity, and progress. Peace is not merely absence of conflict. Peace is the foundation on which kingdoms and traditions endure the enti eba ne se wo ma wa ma no ne fa kra dikan abafi dada fo kwakudo nyina mo ewuro kyerebo mo wo mu nyina dikan na nadumakon esa to aso enya adaje bobo nhyehyɛ ya hodo a egu apono so ankopem se ofuso boso mene de etoso na ne bedu. Nkransamai, peace is our heritage. As we prepare towards the coronation on April 4th, 2026, and the homecoming during Nofi this year, our moral compass will be based on the following strategic roadmap. First, we call for unity among all royal gates, among all families, unity among all stakeholders. The coronation, as we all know, is not only a ceremonial rite, it is a sacred covenant between leadership and the people. For a covenant to be meaningful, it must be anchored with harmony and mutual respect. Second, we call for reconciliation where there might be misunderstanding. And 90.7 adwuma wura kwa mboaten se ateka commander mo ene papa toast no msa no adwuma ne bia Nkransa ene firi bai ye tonso ono abokabna minta akando e de atodwa se anya bia mensini anase district bia no ebetimi anya a doctor for mienu omo be hwe ayarefo na aboa o se esefata pa nti anya nwanwa se Lordina Foundation so wo matimi aboa na wo matu anamo na namotu wo mutu de bompom di dwumadie no e konkan pa wo san bo amane biem se emrahye bedwani wo krachi east no wono nso so na namotu a wotu no eye papa eti sa dwumadie awodo e koso nyina no ebeboa ama empomdin hu dwumadi a ya hyehye ede amoman no etimi afa ntoma pa efra. This commission aligns with the Ministry of Health Quality Focused Free Primary Healthcare Initiatives, which seeks to remove financial barriers and make essential services consistently available at the first point of care. It also reflects the collaborative approach we require, including well-structured public-private partnership that support infrastructure, equipment, maintenance, and service innovation while safeguarding quality and accountability. To make these reforms work, we must strengthen the health workforce. Government is therefore focused on ensuring that every district has the very least 2 doctors to attend patients alongside the eni yeti ye honorable kwabena minta akando awo yosoafo hye empomden samso kasebo wutie free Sompa 106.5 FM Accra nana KJC Company Limited anopa no nsia kasebo eno no adansie hu niema akache eho na wobenya ahyase ne awieye nie owo na do apply with wood building wire cement iron rods roofing sheets ne nyina bi ewo ho general building materials eno nso wo ho nana KJC Company Limited nie adansie hu niema papa nie enya nwanwa ne nkrabata no eburu aduana nsia
Akosia. More than 46 branches and a Ghana. Pantan Joabin Sepasi Tanosun Tibuo, Etimetim Fumeso Asamankesi Wenchi, Tuanse Kaswa de Poebijan Quanta, Achimo Daniel Hintakra de Sunyane, Kaswa Papasa #1, Techimai, Sunyane Pokwase, Tantra Hills, Kwashimai, Iron City, Bushain Bremai, Akwetema, Adadientem, Ehonina, Kuoba Simprimo Bemaba, Yejuma, 80 and Kranukumasi, Ebetimi Aboa, Udiana Sobefre 02043555040, 02043555040, now with them, Kuoba Simprimo Bemaba, Yasonimu, Leicester Ghana Limited, in the Oceano Pechu was Mate, Bosumi and Sandy, Mania, if you say a Ghana month and a Akosua Gonso month, enti, as I saw show see and I was 3 years, enti young toothpaste and a brush, no, so what did you choose? Siana one was Siabro, was Sinibenya, who Diancasa, it would Diana say, Ube Fre and Kranikumase, not what them Ubetime to be. Yawo, yes, total hair bar, no, ewo, and yawo, total hair bar, yawo, total care, no, and your son so gel, no, and yawo white and white in a day was Sinayam Combo me a room yellow, no, na a evening na a free ho. Young toothpaste and a young toothbrush, and a brush, and also a yakama moton, a yama was sent, a chichu dum and will touch the muscle, na ye feeling in a. It is a war, Kumasi and our phrase 050-1390338, 050-1390338 and 050-161-9588, 050-161-9588. Not with them. Medima for Herbal Center near Ayarasa Papa near Dr. Tamo Dasonan will copy Techima no Bapa Chichencomoa, which means Ayarasa Papa Bidio Nihua Grokra. Medima for Herbal Center, Dr. Tamo Daso, Ayarasa Emudo, Ufa baby now Juju Siciaria Nasa Ukotoje, diabetes and also prostate in men, hypertension, kidney failure, Ningina Bra, Nian Show, a man mema mo power, Yanyo Capre, what we know, now Fewa Babedaya, Sequan Croyer. Typhoid ne malaria and also ye hojuma medima for Herbal Center pokwase maira na with them and akumase ebuakwa agogo ne government hospital no edin hwe no me satamo da so nie ayaresa papanie etu betimi afre 0244774282 0244774282 and 02050072715 050072715 na enwano no just hot kinky eton safro so dokono hot, a 3 Ghana cedis pe. Say the packaging aka home. It is a wo ye wedding, wo ye party be koso. Nessa wo pe dokno papa. A just hot kenke. Just hot kenke, 3 Ghana cedis. And also more ton dokno mutimi to be no makwakoton. Yellow corn vitamin A womono. Any dear ye. Adia bakwa then se be a wo ye party be, wo ye kenke party na wo pe dokno dia servo wo chakura wo fred just hot kenke net dem. A 025-606-8832. 025-606-8832. Joe's Bakery, Ewadome, Commercial Bank, Echiho, who can get experience no aye easier, healthier, and more profitable. Joe's Bread and Pastry, ye nihuwa grokra. Joe's Hot Kenke, hot. Na yeku ye nemu biemunso na tonti na 74 mesha se wotie sompaka sebu emu shamwa shana nso se T74 tonti na 74 mesha nie emin booster papa eno T74 se a household name obi anim yentena ho ema yade eni enya dia no de ese wutu ne preko na wutu ase na chese wudi immune system aduro papa ye friend tonti na 74 mesha no eno na wonom T74 nie wonom no na eboa na eye ho adwuma DHC ene ye diafra FDA nso agiatum we no wo obi a wodwunso na dwententem na immune system na yemre ekroto ho a chance na ewu na chese immune system na yemre onsa edi wo yefuru makoneaba immune system na ayemre infection we bo to na we abowato immune system na ayemre T74 2074 mission o kanshi drugling ena kumase Ashtown etu de anese obe 02460 73498 02460 and 050-1628931 050-1628931 na udemika was Sompa kasebo ena wutie fi Sompa 106.5 FM Accra and some of the kind ya bramo dada no ebi eni aso ehwe gender so e de ababeto se wonu ma emere no ese ye hye won den eso wo mu enkanka ne se atwere nchama na se ha bi ato wo mo de ntia kokoo bo no eye se de ye wura kwache ofusu ache se sonofo no besi a wo mo kokoje ye no de ye ne interest no kura wo mo de bins ni nyina asa ato ano e ka ho bi adechie enkransaman wo no mo de na nakwa mbafo a woto so na esi akonwa so ne ba ahema no afimu ani na wo mo pa ho ntema e de akere wi ase nyina da abusua ye ba ye bekwa amanone no
ya ko Iran hwa anafo ho kane crown prince bi se wo maku Iran pani no a ene nkire se Iran aba wiye kese wo akire Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so nim se mede yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anase de ehia mesem fimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and then the brush and then me do chimisi enti na wo see fe na yas total care gel toothpaste and then the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and the yas total care gel toothpaste and then the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kan ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy tontonte yanum sane afadwen mpa say na nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeya adru tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den tonti na 74 yinso ya ye ne se nsuo kokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankafi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hodi mennom ne dabia T74 yi hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tonti na 74 yi biato T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu etu phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadi nkratwe yi atom TV Emma Akatuapa enokre Emma Akatuapa pampa abusua yenkonkwo wie kase no ewa amanone na bofo ne de ne nam ho apaso nti se Iran man mu ene yegina ba bia Israel na America nyina kan bom na womo ene womo asesa aboaso a akokeka Kuwait na afa aka no womo asem na mekan na de na asem ho apaso se eye kane crown prince ya na ne papa ne Mohammed Reza Pahlavi wono no afi apem ahankono aduosonkono mu na wo mutu na de so na ne ba Reza Pahlavi nso na akasai se sie ya topa ye gusu a ekoso wo Iran ho na wo maku kamele ede na firi ho na no nkire se Iran aba wiye wo se enkramo fo wo mo empenimfo a wo bedi man no so no ena sabio America fo ne aman ahodo aka no empire no nkire se Iran no ene wo mompe enti timamufo a wo ho no nsode sabre wo yesere ni a fa obi bia to ho sesere ni na fe fa wa adwene bra Iran man no so na mo nsode nyina enko emfa ma Iran man no enya ne tampa emfamfira na wo ka ne nsem nyina no wo chese ewom se wo makupanimpa no de wo no ene di kan beka bibia ansa na epunu nanso eno nkire se Iran fo abra baba wiye wo mo nso de mo aboso na wo mo nko enye wo man emfansi wo
Kontinti bia kopie koti akase bono wasi na ensema ye de somo no pa bi ene se economics professor ewo University of Cape Coast Professor William Brafo Insaidu na smo de atodwa ne se ebre aso se oh my God ye hunu se Middle East ntokwa no ebi betimi akan yen ebepie mu se nipa nkunu bi a former Asukori Mampon Municipal Chief Executive Officer eka ho Ali de Seidu ya che wo mo efa nsase won sansem bi na mpanifo chem se bill na ye de tu wo mu ti so no wo mu ntimi ensa wo mo ho kase boy fi Sompa 106.5 FM Accra no efa ye headquarters wo kumase Sompa 93.1 FM Ayiko 100.9 Paris France Adam for Radio Takwa Sompa 101.1 Takrade Sompa 103.3 Techima Sompa 106.1 Sunyana Sompa 98.9 Enkranza Sompa 90.7 Doma Sompa 101.3 Mankasim ya Kingdom 106.1 FM Decoder Subabia Radio on Sompa FM Live and now uko ye Facebook page no Sompa 106.5 FM Accra and Sompa FM Live no YouTube your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio Kanesh Market Wama Pitim and Doma FM so 100.7 FM Doma Ahinkro Wamo and Somekoba Simply Mobema Ba our Tomwa Densi Hunyama Boye Chidom Tontina 74 Mr. T 74 just bread and pastries so Dr. Papa B What Medima for Heba Center Dr. Tamada so Leicester Ghana Limited Eddie Toothpaste and brush and swab Jaswa Koba Simply Mobema Ba and Ekutayen Yeni Edikasi Boy Esumano pay me die nyame ehira no odumini enye yie Akosua ago Aboagye obetimi so afrem Akosua nhira mennem medoba nyame aboboa no ho na apam no dada no a triple way man ejapia apam dada ya da munyina se amamu nitie